Ghana National Fire Service and Pennyforce nipa be 280 ena ensuo yirifa womo ewo kumase jumbo sumi no mu wo mfempino enemi ensan na eho eyemia hodo ensuo to a eha wono madwene panti dodo no ano na womo ewo wo mu fie wi akire nipa dudie ede won konsiedo afibia ensuyiri ede ha kese pa ana eba ejapade ene nipa mpo etimi hwero mo enkwa asante mantam hade baabi ti se ohwim sewua abuakwa asenema so tafunhyae so hyan obisiase ene sepase de eye bia bia ensuo tayiri fo pa ensuo tawa ha se ya eda wominim se wonya baabi amfa gisa yili a gisa opia abonten akwatena abonten be 3 hours 4 hours ansana waba inside ensuo na mu na obeda na saade achi a atache na twe kakra ya holo obehuro we kwana honam nyina ya last week eyiri ye ene ne ya wi have na ndem hanya ade atache kana kura ka muntumi ngina ha sei de nipa pina eni fire service for ene say womo de womudum eja nanso se koba ne se ensuo yiri bi eba enipa ensuo eyiri for mododo na ano fire service for ene pre eyiomo DO3 Peter Ade eyo panyinipa wo kasama fire service for Asante mantam here ya rescue nipa ebro 280 so 280 ewo flood cases mu a ebisi wo tafunhia so ebisi wo besianse se passe ene me aye bebre keka ho nti nipa no de ya rescue bebre pa every flood situation nenkasa mu no esan editu dwa se ayen yedwuma ba kwa aye no se ye rescue na obi ehun akire no inso agi obi fi aboso agi community aboso a manfo akemo munya kwan emfiri mu no moto munsa frɛ ya yebe ba aba be rescue nipa no efiri baby a waka no na yempese ebedru sa ninti ye education on it me no ka say anope yakọ a number of stations yakoye education about flood and how to manage it, how to prevent it. Na BBC kra na se na obi free mu no yeguso ayeye enkyerɛkyerɛ nti amanfo mfa no muntie no mfa nya adwuma ba esi na wokema frɛ wo emergency line so ye ba be you free nana awuku denkyambo amane eboni